Se Nyankopon nya bo baba wo de a wo no no mra no oba na anye yi a na nye no wa yi bibi Apay when in na wa obesi da samio yes apay when in na wa obesi da samio yes apay sana ne bajimba arefo yem makwaba ahenya nsapo kasamfonyini so yene mu eba bedi enkomo yenko na yabrewa ni etwehia no yenkoma na kwaba na afi yenhye enkomo bonase abrewa bemi na mu akwaba benya nsapo kasamfo ya enyado na umpom tise Onyankopon tumi ne mo mpaibo me da so tenkwam ohu na gusua na eyefe nti edu twedi ampoase se ohu gusua na ahode so ewo ho etiefo yabrewa ene ne bonkomo se de medical aka kiremo no ne hu ye de yenso ye gidize mo nyina nso mo ye tiawam ensensem aba beto dwa I am not Yvonne ye ne madi hu nkomo dada a ye spiritual aspect hunhumu efemu obi yin se egu ni saa ne me ya ebe ya de eka ene ne ekire na enne morally ye ba ne aba betanse ne abehwe no nso ya kan bem ha ya Asante mem ha ye Ghana mem ha no mu sa suban a enuanu mienu etwa agui ewo social media so we di ye book sa akode e de nwom enso e de aba abetwa adapa ato aba ye yi ho akansem bebre e na e de afa ho e be se ye transe na afi ye ba ba mu na abrewa wo fie die otuefo ewo ho abrewa wadaroma ababa bi otisi ni twase na otwasi ni ye friend say Yvonne ne ho asem ene ye beka se obetweroye kwan ye ofa so ni din a obi anim ne se ye friend Yvonne ekowi akiri mu o kirima me hu se nye ni din kura no na enye ono no beti ne onim opapa a o maame kura se woni ne nkasa ekowi akiri na efa baabi wo sa akotworo se emire bi atwa mu no okoye nyinsen yituguo ekoyi nyinsen tugu na abrante a woni ne fafuo no eye abrante friend se Michael oye dwumtuni ekase ewu kuruma ene Ghana ha ye friend se Sarkodie sa atem no wanso nyinsen ni mu enti okokoyi nyinsen no etu egui emoje etu no ne ade no ese edinachi ma yaw no ne ade no famu a eche pa anya asem ketwa otwe book yi de beto ho no ama abrante a me kana se friend se Sarkodie nso aba abonten ode aye dwumto se de owura bi kan wose nipa a wosuro nipa wo wiase eye dwumtuni wakan sem no abonotofo asima be semiensa den sem ode aka no mami babem kakra na montofu amfama wo edika wose ababa no wo ye street girl na ye se oba sibra ne sa de opa ache no obi atimi fa ne bi ho afenso wakan biem se nyinse no sa de koma obi foforo a ye friend se kwame ho no mo afi okan ne biem se ababa no sa atem no so wo tronsore enti wontimi anyim anyi emfa nyinse ne ntena ho enti na okoye abortion osa kan biem se ono ankasa na nkopese ode ne kɔ ne doctor ho nenso ababa na ampene we ni nsem bi a abrante na akekanfua na ode abonwuma yese age ntena ho social media so abrawadaroma why abro fie pese mdi ka bisa wo edika no nyinsen yituguo kura no etesen ye koyachi ne de besi nne ya Asante mem Ghana mem ha ye wa nyinse so oba bia fafuro no so okoyi agu no emra no emakwan amamire masem na meka menka ya mamra asese de human right a yedi ebu omen yo me da ase ye beto ye nananom titimire mu no na saa nyinse yigui eye achiwade kora eye abususam ya kane na abrofo no edi yeso enyensi buroni edi yeso a dage Gold Coast sikampo ano ansa ne kwame nkroma so be ye Ghana enyina no sa wonyem na ukoyigu ye chiwa ye wo 40 se obi a wakun nipa wokura wo de ndi egina mienu obi wakun nipa de wono afase ka akun obi ana wo de tu akun obi na wo we na wo ye ne betimi akun na akun akwara no so chese wo case no wo charge ye mienu na chese saade no na ehu pa wo ba bia akora anyima wo sonso no ho se de be ya wo nkopori bi enkoye bibi me nkwasai kora me yanka se wakoyi yagu ebi ano wa aheda enam senti ne mapemfo ye krokro pemfo se onye adwuma eden yes wo nwa wa agya onkonsuo onwofufuo
Okay. Won nante baby obeka se wo kọ baby na ya asemhia bi a wo kọ no bọkọ. Se kwa kontonji ye ma ne ntena ka oba betimi enyin se bosome nkunu atena fie awo. Ye ma no nkọ baby a ye beso ne saa. Wo wuwie a bosome miensa. Ansa ne no no a etene ne ho aye adwuma wonsi niema onye hwe ibu o wa ni kunu beboa no ibu o wa so otini kunu fie kura anase ni nkuma afo no ebeboa se de be ya nyinse no ho konye bibia me yanka se ebi a wo yese ntina abi kura wo kunu bo no ebi a wo ye adwuma bi a eden enti ade a na efre ni nyinse yi tuguo no na ya ade a ehu pa na mo nsoso na nanom nsoso kura se wo koye ye chiw ye do be koye di police be ba be chiw te se de odi boni bi ye do ko ne hwehwem na se bi a se nyinse kura se bi a na ye ahwease bi na wa anhye dade a ne no eno kura be nya ho atete na nya asem ketwa na nanom atwe afam ehun kosa hodo na se nyinse yitugu nya de a ye didi agoro kura eti yanhwe ababa yi wayi die Yvonne nursing die a ye kan yi na ye se ekwan a ofa so kra na okoyi nyinse nugu ye wanya de wo wanya de na de ne ma na nanom kura ni birse ye so nyinse yi gu so nse akwala no a wo ba ye niwu ni a wo be ye ebi kura wo koyi agui wo baba akope ebi kura sa akoyi na agui wo na wo be so abusua ni nyina mu enti kane ne de ne nananom nyinse bi ebeto fie bi amu bi a wo be wo na me ehun se di wosite oba na ni anye yie no okwa na okọ na be ma ne kasa wonye ababa afi no wasi so na woni nyinse nipa ba akofo nko antimi nyinse na woni be ma akofa afuro na be ma ne be kasa menye me huma ho bo anso miniska na be ma no kra be che se ko YouTube no eno nso ko yigu a se na tie kane no emema de ere dodo na ayesa nanso oba no timi tena se dwene ho se minkoyi nim ebi kura no wabọ ne maame amane bebe ne bi kura timi hunu ase so ogbo mi di so ne me nanyima mekum so mi hunu se me na me no wanyim mekum ene eji so firi kuru mu ha na wakana no atum bebusa won ka be ma koro na eja wo maame no ma so wakofa aba ne yasu kakra ye de yada papa bi anu wo kun so se me de hame akoda anyima wo no ane wo me bi ne duane edi wo ko dokta me du ho no wo a menya me nana anu kra abro wasma wo ken se me de wo kra de mfato ni ahwa se wo papa ene o maame ye o madwo se be kwa akoyi wagu a ken fa so pe wa enyansapo ene se Ghana nyina enye firi hu se nkako ye nim de nka wo ba baye o en me nso me kra me wadansidi a me nua panyini pa me maame ka chem se ne papa na opese nkokoye abortion na oyi akra fa ne fa kwanua se nyina aso wa nyina enne won na atinya besi fie ne mannum na wo ye no obi eno a watimi asifie ono na atimi abesi fie e de maame na kotin tinko yi ni guya na ye hwe mema no nso a ya no mo ye sa no so abrewa eno nso ne kwa so ano se wa wonim se me ne ababa ye hia nda ti se akode di oba abonten ma obatu ye bia na otimi ka se ampa me ne ababa na enhia na eno antimi anka se enye ono nso na no ne nenyem se wodi atum se woni ni hia nda tinyinsa ba se de ka na oba wonyem nko a na onim ba mo ne nenyem na ukoka se wonya ba ne nyim ne ba papa abrewa enti yenhwe emema no nso aya na omutu sa na mo no nimiyie pa se ababa me ne na afafuru afei odi nyinse ne beto animu no na oho no obetoto ayampia enye mea emomidi nse me no nanyim obi ka se wantimi wanyi angudie mo odi nse woni me nanyim na sa mekum yenhwe de aba brantie Sarkodie na namuntu a wotuye wa ma ababa na enya rehemu se me no na anyemo na yenwo sika ni hokura nyame be kire yenhwe na motuye ano nso etese mema na fem bema na fem no oba bia ni ho a woni bema nyem ne bema na be korokoro no a obekase me kwa akoyi eguda woni bibia de ma no kora na wo korokoro no a wo wani da so se bema me ni nyem woni me ma ne ba sa mema no
ade obeye na kyerɛ wo kora ya atantade me ma no suban no me hunu bi pe me hunu bebiri na wo ya atantade kora bi wo ho a obi kora afre na ka che be me na bi kora na wo ba na damfo bi ye bra ye bi madamfo ye yo jajajajai mi di wo yi kwa we me de ye de ja wo so kora wo hu me mo so nka asem kora che se di obeye no ebe wo be ya fatiti ye yem ena ade ba ko so ne se wo ba anyima tembia na dwene te sa akwala wo be nyinse pe enyankopon ye hye ya wo ye no ama wo ba na dwene aba fom te sa akwala aketwa enti ade bi akwala ne ye no enha no kopem so be wo nya bosome miensa ansa na wo wanya wadwene nko ama akwala ne nya ne de Okay. you say eba sa biribia no waye sa akwala bibia na awera ho bibia na awera ho obi bibi okra ahwe nka na usu kra so se wudu sa stage na abesa aka kire be ma ne nyim na be ma na amfa chita ma wo no de na se ne wase kra eno na wanhwe ye aduro bia na ofa no makowu no bia no okofa no se be wo de na dwiri nyina gina ho se nyinse ni mfiri ho de wa kire bia ni ho e fa no ho na dwiri ni se nyinse no mfiri ho eno nko a de obi di be ma no se ana wono akora be ka se aduru bi wo ho kora bia o yem yo ya na anu a na ye bi kora na ne moja no obekwa akofa no de wo de besa de wo de betua bibiri abroyen hwe ababa di book yi ba abonten wie enim se nka de wo ye be ma se bi ba bia ne ho a wodi se akode atem wo bia ne nsa aka nwoma ne bibia na onim akenkan na okan so a wote ase no akan nwoma no ne titu ne fa o kan nyinsen woni se akode nyinsen ye abortion kwe ba bia ne ho a wodi se akode atem eho nanso ojuntuni nwoma a wode aba abonten no odi ababa na tempa se medical bobie so ache no o magana fo ni wiase nyina ehu se ababa Yvonne no ogo ba sibra mema bebre ne da we ne da we ne da wa mena hu se esa onye ne type of oba enye ne spec ompe ono ena mi bisa se bemma ewo ye Ghana mem ha ya kan mem ha no se okan ni ba se mpo oba ni di na tempo a ewo se bemma no so e de reply say na de bre no oba no kra di na tema ema ya kome ha yitime de hiya ka asem bi kra yiya ne yenu ho anka wo be ma no ubenya abotre enya ntobo ase na so okra nchirichiri mu bi na wo a se de wo ba no ka ya wanka bibi antia wo no we ya no se bu me de enka na me mpene sa nanso so wo na ade ne wo ho jinse no na hewo yemu o se chenchen abese na mini ho asem bi aka tisie nyina duru se ya ye yemfentu ye hofo an se yensa anko saate bia ni mu na afoforo bi so ensua ye na nyesa wo be ma no wo sibire wo se wano pa se wo bitwa na la pa am obi ehuru se wo ba no won se hwede a na me de minimu ye se oba ni jinsan yokogi gu ye ni nyina ejina be ma ene ye so no kwasam o hwa nwom na aba abonten na se mpo a watetiri ho mpo na wo ye wo ikire no yi de saabre no na obetima kona nu akoka ja me no na nyem de no wode ye no enne ma wo ba na ba mu bu ya wode ekose nyinse no ne se so behwe be ma no ene ye ne de wo toto bobɔ no ne ade na bitu mu se ebi asese kura wo ba ni gina bia wo gina no be ma ni nya anko ope na sabre wasema wo kan ye ne bewe aye po motabu se asem bi ni adanse a yetwa asem ne ho abi ne yediye ti sa adanse ni won ma de se akode anwuma ode abayi no ena wodi gina so aka se ene ni suban a oda na di ntina e ma baba nko ise sadate suban bi a woda na didi kire no se no wa akoma toye mu bi ene de kasa kama ka beba no yem se nsuye kro be no ada no wa wo abofra no enti wo hwa a ebi no ka se ne wo se nka oba yi
said yes, I could di ese ko Abibirem mu ni wiase nyina no. Ghana ha kra de yenka no. No wo sen ko de ahobrase ne chewpa. E na ede ba. Ebeka se obi a oba fa che me. Ni nyina na yadwene mu mie saa. Enemfonso ba fa che me. Se ebi nsi biem. Na wo sen kase no obeka no said ebi no mo kana na. Sen na da be kase. Danka oba na nka bibia ni di natem yaaya mo. Anka oso wonu no nya akomato mu bi. Na wonya asem debi e ka kire ni nua ba no. Sanyumu to no kura no wo beto no. Wonya asem a akono eye ahomeka sem bi. Ma akomato mu me onipa te ho a wonya awere chichire bi. E na odi ka kire oba no. Cause obi a why abortion no si moja atu no. Enya asem kito ono nko na fa ya onu because abortion abrowa me ko hospital bi. Na akoda bi bai. Akoda akora wo secondary school no papa okonye no papa de bai. Se oba beye abortion no. Abrowa ye te abontin sei. Na sedi ababa ni si kam. Edi fi ne katempa so na ye abortion no. Eche se nya de da fom. Because me tete ye se ye de machine bi ewura wabode na no bam ne edi bi nso otwe etete moja ne frim. Enti ese the osadia ben no nse wa be kai ababa ne yawo Yeah, ama yeah na ye kese. Oh. Wa hye ne yeah. Enti bi de mi ni yeah sa abrante. Wa anya ade. Se de sei ni ni de ye kosoro. Pa, wonye obi a wo fom. Na wantimi anwene se me yeah ade we ya enye. Ebebu manimutia. Na watimi pa keka we ni de. Ende sa abre no a na wo sua no a na nanim de yanko soro saa wo bi. Ene minnim ni okaka kira abeba no. wow Ebi kura abeba no ko de dem kura mo so ne tikọ wo ne se firi ha ko. Me keka se hunu bi enkyere me. Nyem no na nyem menye badwere se me bewo. Akofa nyinsani a fa wa de yekọ me minu se me wo mempe. Obi kura se bi ka se mempe se obi fira me papa. Abrowa ye hwe ama baba no nso bua se afu biem. Ama ono nso call social media no. Akoka nsem bi a ese akwese duabo anase nnome en wode eto abrantie yi so. Na sem ono nso kotro ye nie. Eye me de pa se ye mienu nyina no obia ewo baba. Ye hwe de daachen ewo ede maye mama no emienu nyina. Ebinom se nasam na wokan no enyem ne nsem bebre wo mo pa che se Sarkodie awo baba ono Yvonne nso awo baba ti yenhwe se Sarkodie ndaachi bi obi di ne baba no ne be ne da enti ebinom free se ese wode yawo ene wode kan no mensem bi ede ato nkwada no so eno nso ne kwan so no dia wo ba de kan no enye eno mensem sao ni nyina ya ahwe yi yesem okay wo kire se eye me de wo baba menso me wo baba na yentena se ni ya bra bomu no yenhwe entete ye de betete ye mama no okay so okay wo be ma no wo baba hwe kwa ya befa so abetete no menso me hwe kwa ya mefa so atete no ne nyankopon beboa ye na de ede ye ma no bisi okay okay abrowa na ne hu behia se ababa na etwe nwoma no kra no obo nipa kra one ne fa afuro no edin ema okoyi nyinse ni guye ka no obetumi atro ne saa abra o mo ni din anase obo ni din na ye binom se waya kokoduro ema bebre na efa saa yaw ni mu a emema agidi ewo krom ha no mo de wo ma fa yaw mu a ene binom kra ntimi ngu biem wo ma wode asai ama saa mema na enjoy life o ma ware awo ne ade wode awade awo eti dodo na ebo ababa ya baso se ade na waya na ya koduro nanso bibi ka se na nkeni kwa se obo abrante di wo nwoma no wo nso se na no nso hu no bo a wo bo ni din no eye wo koka se be ema bi ye se de na de ayera ne boni che de o fai okay ye de be se we ne fai we de be se we ya ene we de wo koka se be ema bi na me ne ye bi kura be ema no wa ya dwuntuni a waje din amoni din ne de dudum ba na na se pa bubu mu ya ana na mpedua na we nya ne ba bi ko yi
saabiri no mo no kro de ka ye de bebo mpanimfo na yetwam no ye nkeka sa akwade no ye ba na anu ye we de hwani na ekosa adwomtufo ni nyina we de wo se eye sa akwade okay tina yese o waye ni bodin no so waye animu na se kuro wan waye animu amia epumpunu eno ano no abrewa ane eguso ene ne ebo nkomo no ye de enkomobo ne eba awiya ne sabrewa mepese wo ka bibi kakra de kire awofo ede binum kran ya awarefo one ne yire ete waye ne ho ade wa no amamre ne mra kwa so a wa de nyina people nanso no oba ne fa afura ose yenkoyimu ti wo kohwe statistics ne ye ka cha awarefo a yeyin nsegu enimu nkwada omo nso ewo school mu a yeyin nsegu omo wo fie omo yin nsegu a abrewa ahonte na no statistics a Ghana government ndi betu dwa no nyinsan ya yeyigu ye mfinhia mpem yenu aduonu mienu no abrewa enya asem ketwa ni nyina yakum nkwada yi ede afutuo obi nim de akola yi be o baba be eni ade enti ede afutuo na ade be ma awofo no bia akwankwa nya na dwo so be nso ma me so wo boa me se nyinse we ba ma fu we na na akofa afuru enye me fie ha memmo yi nyinsan na gu no waso ne ba no pam obi wa akra no kra nim ne ho so no de agu aduane bi mu o de agu aduro bi mu emema no nso bi kofa no de yi o mo mema ho ene ma ne sa akoda se nyinsa abra oba ne nim abra wa ka bibi kire se nipe ya sempa na waka no abata bi tumi yesa na metedwono ho mankra so kwai na frafreni abaya bi cheso ya wo ne ha wo papa ne maame ata ha wo ha ohun so ye frafreni ya na me ka achiri da se no penasem na ya damfo a no komankra so ss ho abranti bi ne nanyem o papa se won pene da o mane bana ku school enya asam kitu akola etimi ko da wiram oba no mia me fa akola yi na me ne tenai afi papa no jai eni de odi beyemi na me se de odi beyem fa beyemi ne nko police fo ho na me no mi ni ehunu de o kan okra na wodi mi laso twitwiri na fe o se me fa na ada na kwa so on ka chere papa nsisi se efuro na nyim o ka se o maneduro ana wo ye ni se ya wo ko ba bi kwaji eduro se me fa nguti mu ma no ne ade na me se na bi edi ha obeba bi ji doctor panyini bi pa be kwa no makuhu ni mate papa me bi ska na mbe kuma se na mi doctor panyini bi akọ pension na woni mi ku ji no ko hu doctor fu bi no mo tro klata ten this time to see so sa akọla ni nyin se be bi edurom yi a wo bewu enti klata na ye de ma papa no se papa mpeso yi nyin se ni bi ti se bibi aya akọla no amme me ni papa no ye be chi yen na sa fa akọla me fa akọla no na me de ko e na me de klata e ko ma papa ye kenka klata e chire papa wu muni awo na winim papa no no se esi mo fu wu mo mema wona na yere no wo mu awo ma en abna ya akosua na efia wo mu awo ma nan ni yetwa awo winu ade ya nyame be ge yi ko wo ya awo be mu afede papa no frafrafo a wontem ho nyina wo frɛ me ye bedemase wasi kurom wo fonya ni wa kwada ya wo boka wo be ya kwada boni na wo da wo chima wo ye ku ya ka ho bra wo bredi wo dide duro na afa che me kura na me ho ahi wa me na wo no wo firi hini na waje na boso yi wo boss me ye tani ma me ya Asante ni e kura ma me wo di ma faso no mi hunu bi da so obi ba me se media me di bo se chencha me so me ma wo nye pa de na ejadugo na ni je me ho saa e na akola no abema no wonyi onu kura da bro wi ss asna to aso de na apeso ma be koye de wo meye enti no nieme pi wo ho a abata ni bi na me ni makuma bi so kurom ha ne baba
or you school was so be so be wade no de na konkana nti wonyam de won na nyam de won pe okoyi guye be me so de konkana ko nti me anye ni wi akola sa de hia putu ne ba ha ne ba na anwo bio na ne ba no sa na kume me nua be ma ne wo na ne ba na wo ba akukuta no woni akoda we no papa no wo enan enda me nua no so de ekoro pe no ne na no wo mo ko ne na wone ne ko no nua no no abegyina n'achi ena me ba na be kire se ai mo abegyina mo kire mo nyina n'achi me de me nua na me be na me be ba na wo me nua na me be afedi oto asia nyo na aye bibi obekasa a kire me maame ya pedo maame me na so won kan kire wo me de ma ye de ne wira firi dio enti eniema bebre wo ho a eya di a wo ba tai wo so wo ba nsa koyi ne nyinsi igu wo wu bie mu da ena se wo ba ro to wona be mo on nyim no kura se wo nhwe no a so wa de yim na hwe no se me nana kofi enfie mienu na mete no papa enfie no enti maje me maame ba no ho nkyere no maame ya bo so me nkono o maame asem basa ena meje no ene enfie du nso anya hwenye na no po wo fufu amedi otwa wo ba bi kro timbu sabi na wadidi me send scam so enti enipa de ye mfa no ntoto ahwenie bia nti me slam lante ene maba wa ya ba wo mu odi ka ye bia ni ho de asempa baaye ene de sa akode wo ye no mibua no fo enti abrante no odifo ene yi aye wo hoi enipa ho hia ebi enipa akoyi na gu obeye mampanyin obeye wo hini bi wunu de obeye wo wiase bi koro na ebe boa wa mo abrabo esi wakoyi na gu paso be ne wo so nti obia hu se nyankopɔ nya bo ba ma wo de a wo no no omra no oba na anye yi a na nye wona wa ye bibi nse yigu adie titu emema no wo mu mema na tete pa abusafo abrewa wo fi oye yabrewa ena ye ne na bedi nkomo nye botae ne se bia Sarkodie anase Yvonne ni ebenwunu no na bia ya momo ayi wo mo atan na abu wo maten da bi adesuande wo mu ne afutuo no ena ye pese ye fa bi na ye de abu ekutudwa no abrewa na wo ka asem bi wo se oba afafura o te se den oba afafura sa ni nyame ye no o te sa akoda wo wo fofura o te sa akoda na dwene ni akola aketwa ne de ekoye pe enti akola ne ye bibi enha no o se ba ta bi kura ne ba na wo su abo wasu me de gi ne ba agro wo nam kwaso no owura wiram no obu ahahan so sa ni nyame eye no nti so oba nyimo a o te sa akola woni adwene bi wo dwene kwa akiri imumu hia krokro enne se obeka ho akono ho waka da bi asem de e de akere no ese dokra yese ma aba no ho ye fe pa omo oba no susu mu na obawo na aba ni ma yese mu nti se na no ayese ene mo amani ma yese mu nji no mo nya na mu misa mu nti ye besre ese agro ese libre ese agro mo ma ye mfa futusem na ewo mu no menim yese o memu ye wo kwam papa ye faso no obi pese o ye abortion a ye be de amano emfa mra na nhyɛ wo nsam na wankonkowura holism bia so ye na nkonkoye abortion ana enkohyɛw dem na mfa duro bi ennom se wankasa koyi nyinsa atogu na anu ya me aba bia mete atwoma agogo abemu abrewa wonne ababa ya fafuro be hye ne dem so opese oyi nyinsa enigu na okofa duro na ode ma ababa na de chi ye pa baba na ewu abema no nso num bi no nso ewu ato na ode onom ya amfa na afi no de kawo eno mbe man so de ko hospital handcuff guninsa oda ya sabia nyinsa ya ukoyi egu beso akukum obi de hie wakum ode hie wo so hwa adwe a wo de yakowio eti ye besre moma yenhwe ye hu yi da bia meka sa wo firi sa wo ho nson sa wo behwe ba me pa achew ene na wo ho nson sa wo no ba be hia na wo ho nson sa wo ne be ma be hia na
Nanso sase tela na so be ya so bra che nso de na wa ya bra wo ho nso ne be ma be hia na oba be hia na ene na bo wo ho ban nso efa free nyinsen ho na wankwa ankoye mpre wanyinsa ma obewie no wankoyi amfa anto anwu e wo ho no mo ye de musi na ya sore so aye nyansa poka samfoni so ye ma mu nyina ammo ene hwe Pray when in a wow, but that's a new. Yes, I pray when in a wow, but that's a new.